bi ka ho no wo kire se sansama mampani dada ka ni nyina yetumi a wo penti wo pekwan bi obetimi afa so se ne bi ya Ghana fo beto abama no afimpinu ne aduonu enan ana wo chem se se enim na yetie ni nsama waka ne ema yetim kwaya dada se mampani dada John Dramani Mahama wo be wo ba betutu ne ema ye wo be ma Ghana yete se wo soro ahiman mu a wase anhwa da bi wo man ye binum ye hu ye pa enti wo be sere se Ghana fo ye ma ye ni enna ho wo to ne nsam so ana wo kire mu se mampani dada pra wo pritumi nyina nyese tumi ni kura wo nya bida ye di biama no wo ba ye ne nyina ye ni tua ye hu no ye ensema wo ka ye nyina nya de wo tumi di bia gu aponso nti kwakwa wiase no na cha se Ghana fo ase atoba ha ekosi se wo mo ankasa tenas ne de wo mututu wo niema ya afimpinu ni edu ensia mampani ya wo abangwam MPP aban ba betenas wo ene mampani na adodan kwa woni na bedi ekire Dr. Mahamadu Baumia wo mo ba ye wase wo matutu niema ye pa ma cha se na bibia akwankan enti siasa tenas ye na ye yo wote se ne ahwen kwaso e wo man mu na ye tie nsem aka ne mampani dada John Dramani Mahama eka wase dachi bi ebe ha adwin ye panti yentenas ye ne yehwe wato ne nsem na wo kire mu se sika sama atoba ha nyina wase ne nyina ta eye mampani dada John Dramani Mahama na penso ne nhihye ye bi a wanfa mu aponsu ye ne nam so ama ne ye sika sam nyina atoba ha enti sika sama atoba ha nyina wase ye po bi de so bona bonede a e wase ye NDC aban abra na mampani dada John Dramani Mahama wodi anim ana ma sa niema ni nyina esiye na ne kasa mu na wo kire se amayoku ani amanyosam e wo man mu no enu na eboa ma man timi etumpom esi ehwe mampani dada John Dramani Mahama na bakosem a akoye se ne atumi eye ne de ya mani tumi atumi ni na adwen woso na se wo ba beboa ma man yetimi etumpom no enu eye ne enka ne dadwen ho eye no wo kwada kura wanwe ho enti wasisa Ghana fo ye tena se de yensa hye ye demiri fem eye hwe han te se ne ekoso no esema mampani dada John Dramani ekeka no ade ye gitumu ade ye nokure na ebere no sne ye kwakoto abama ne pass wo me ye mampani a ani wo se be kwakoye se ne na adubi Ghana fo kwafa coach bi ba ye so mra medi ye nim coach Milovan no oba be tututu wo man Ghana saremo sisa be pepe ne biye etu wasre Ghana fo pasa ensema mampani dada John Dramani Mahama edi tudwa no wo se eye tumi a wo pem ani dibra wo pese mampani tian wo keka sansem no na se ne ye di tumi ni hye ne se no obe ya mampani a ne nsama wo ka ye nyina na nse ne nsama wo ka no enya de wodi bia bi ejuma enya de obetimi edi so akohwampo na se ne wo ka ye ase o man ye wo short memory na chese no na eba so enti wo se wo sre Ghana fo wo boye koko ansa na sa bre no so atimi adu. It's a purely political parasite. John Mahama ya kwenya beye president no. Aya you know. Or yes, Ghana, the me Akosra, and this electricity, and then water bills in 15%. Okay. And then John Mahama Kroya and Anteyano, I need to pour other car was stupid, silly. Can you advise me? John Mahama is to me my business in Koso. Waba, I John Mahama, and the buyer, banks, Agudwa, Bank of Ghana, access to Obiano for 400 million. And Mother Pull up and Tana, one said, I'm a Mama. My bank crisis to buy. No Mahama can only Ghana. Quote to be or buy no fellow, Miluno. So buy first the summer of Kaiso or buy the summer of Kaido. I don't buy for Kenwa, so Sao Kaido. So Mahama, Subai, and I, and Stebilovan. Only be it is a book cast a book of Milovan about you can no coach. Because who will be here over here? The first time now, that battle. I know, and I also will be. It will be here. Yeah, auntie no na wa kire ni nsem kama wase woni bibia ye o woni bibia ye nsem a waka nyina ye hodo rada samtie mubu nyangu ya suma ani aye wotutuna ni ya wa santimanta mu gina mu o Emma New Patriotic Party NPP amayokuo no woni monyamfo Bernard Enchibos yakodi atoto na de friend wo and chairman wuntumi Ghana yakọ International Monetary Fund se yakọ sika yakọ bosia ano ne $3 billion bosia yakọ peno no na yakọ ye hwanu mu ase IMF fo beje atum na wo mo disika no ama ye se de bia de pese ade ye no yatumi ade aye wo ma boman mu abe ntutuye ba ko mienu miensa
ene keka wa odo keka ka woni na tidie na ye hwa no mu ne se ye betia se IMF fo efra yen ana mu tie na so se sika na ben enti emra maje na eno ne yapem so a we no aya na yese ananso ofie yen busa de onwe ntentan we no akwakoye osoafo hwe Ghana sikasem so ono ne dana ban mu pa esan se sika na bosia ne yakwakope enti ye osoafo no ene aban no nkasa ene wo mani abra e so mo hwe etoto niama wo mapem akomani mpapa eno nam so amasami ken osoafo hwe Ghana ye sikasem so onumnya fo ken oforiata openyini e de ababa tudwa se baabi a Ghana yapem akodu ewo IMF sika ye panin mu no osinyame adom arehemu wo mpapa na ose Ghana o ka kire atiefo ni na se ewiei se wu tan kan na de 3.3 FM kasa fidie news ya bomodia bonsema Ghana shia ezan se ose Ghana yo man bia se ba ne se yankonko bosia ye nimbo papa na etumi so ewurewure mensa kambosia ne ntem die nti o kasa ne se ose International Monetary Fund IMF no Chad man wo mdinka ko wansa Ghana ako Zambia ko wansa na Ghana ako Ethiopia so ko wansa na Ghana ako amamiense wo makọ IMF dada be mfie mienu ko mfie miensa ni nanso musi ko mun sankan nanso se Ghana ye de bebe afi ba ko ani no ya tumi apema ko ani ma masese ba bi adu no adohyemu kro wo mse Zambia Ethiopia ene Chad man de no enu nti Ghana se ba ne se yankonko prisika ye wurewurem ko gist o se Ghana ye yad papa abakosem nso ye bom modern papa no se aban so se de otumi wurewurem nyomam ko je nyoma ba no so aban no abono modern pa odumnyafo kenefuriata ede weni na tudwa wa abra arehemu pampan eboba se o IMF sika no enche yensa beka no ena o chese Ghana se ban se ye bobusia ye wurewurem ko je no ye yad papa ema empo o de Chad Zambia and Ethiopia ayem fanton se wo mumensa wo ko be mfie mienu ko mfie miensa wo sankan Ghana ye nya mfie mienu ba kompo nanso yensa ekeka ko Ghana IMF sika ye kwakope no ni nsem ni nchiremu ni. I think really one can't be too presumptuous about that. I mean, we have literally broken all records with regards to this restriction. I think we need to recognize and acknowledge that Zambia has been at this for 2 years, Chad, Ethiopia, etc. We started in July 1st. And we're able to gain record time, get our SLA concluded, the domestic debt restructuring. Paris Club has already met twice and formed an OCC. We expect them within the next few weeks to deliver the assurances. And then we've been given assurance board will sit immediately in which we get there. So I think really we should be excited about how fast government has worked and the receptiveness. Onipa amotini ni osoafo hwe Ghana yesika samso onumnyamfo ken ofori ata abusia ya toa esamne suana sania wo yesana hene kaise nchani yesika no ebeba besia ya kwa akobo no ene ebeba susu dia wo man mu be de ye pa yesika sam ebesan so agina ne naso no ana executive secretary awada Importers and Exporters Association ano Yera Samson Asaki Awingo Beto no so dia atudwa kire mu se aban yo wa bangwam mampani na nado ne na bedi kire Dr. Muhammad Baumia ene amrashe bedwafo nyina ka hu bia ban wa mo hyase waso mu nyina ka hu bia ni waka kire wo mo ne se eye Importers and Exporters Association IEA waso wo madi omu hwemo ye pa o se nka no wo hwa wo musika sama na ka kwosoro ene ne wo mu kokodi dwakrakra bi ekre bi ba mai mu a wase ni nyina mu ne wo musika sam ekosoro enso aban ba bangwam eviti avimpinu ni edunsia besi nei wase wo musika sam ene ade se nyina na enwe ne se anwe ne se amachese nei ekwan afa so enwe ne se wo mo dwen wo mo nte ase na ne etia wo kasa ne wo kire se enche bia na ne okopie mu amrahye bedwefi a wo mkoto aba eje mrama akomiensa tumu etuo makomiensa etumu a jaza eba bi yedwuma kura wo mai mu esa zama pani ya na ewade ne nsa ahyase ene etwereje awade bi ahyase ye pa akire se wono mampani waje atum eno ana ekwayi kire musa no kura ni nyame anim sa etuo miensa wo mkwatena amrahye bedwefie ana ya nyi ntum ya beje atum ema wo binya accident da ambulance bu ba beto aba no awo maje atum wo se eni hu ya ne nwanwa ye pa no
kura nam so bie ama chese ne wo mususi kasam anwe ne se wo to ne nsam sa wo kire mu se enka ne ka wo mutena sena ne afini kwa na wieye na wo mu bubu wo monkonta yi bi film di bi kan ho a akobe ni nyira wie na say Importers and Exporters Association na ne wo mo ebufa so a wo manya wasise mbuburu jamfa so no etimi kosuru ye pa ma chese wo musu nya bie dane wo homa bebi a wo se bitimi ko bia no ne nyina wo mo de kwakwoshem enso wo se ne eto na dos wo maimu wo ye eto no susu kura bo firi wo se amamuo no emu susu aye den tinkase ne amamuo mu aye din enka wo se aban ni hwe na ne wo pe kwan bi so a wo begum na ne obi anho ato no na nya ne saso ade asa nyina ne ya de 12 froba eno wo chem se to miense ye wo mo de abakura mpo de ahadwen na ehu ye paisa sa to miense wo mo na ne eba abebo mabro ebe mo musika sem ekofom a wo musun afede wo mo ba betie ma bisika sem no eba be kofom eye pa ye rasam wa awingo beta to ne sem so ana wo chem se aniema bi amampani ane na abanye wo mo adi gugugugu apon so de shisha so no se won suro nkan ko beka sese bi ya atem didie pa ana aban yi wodidi mpanifo ani stakeholders ahodro a omu wo man mu ensan se wo bi betam ni sika di akosha dwumadie bi mu akama won faso beba wo benya bie na ebe ko wiase ya de to aba enti to no wo nya faso no kotua na ni beba no so na se ne faso nyina soso asa wase ha wa muntu won besra ban esinke wo betimi na wo ye bibia fa ho a wonye enya sa so pa dia wo mo ka kira ban se wo mo Importers and Exporters Association wo so wo medi na ban mu hua mo ye pa Again, a voice, or more doing your profit last year. This is on our page, and to the Cosano. I am there on Araba, because I don't know the year. If people companies do not make profit, how will you tax them? Say, Kuala Moon to say, Agramo. Or more closer than Ghana here. Then we located to Africa. Many companies are directed to Africa, even including import that are supposed to come to Ghana. I've all gone to Africa. Enti anu abusiani aye Executive Secretary Penny Kwantrefo awada Importers and Exporters Association anu Yera Samson Asaki Awingobet. Na ensemko ya honam so ama Food and Beverages Association as wo medi dwuma efa enuane ne ensa ho wom suko enekasei Executive Secretary Emma Ekoi Owura Samuel Agri opanyini ababontin se endoda Ghana mampani na nado dangwa gufado otam twai tradia edisi krata so esan we ama etua odroma akomakom yensa wom agye atum se hwi amana beka Ghana amra ho na etuo yi eye ema akomakom yensa Growth and Sustainability Levy Bill 2022 and omsheye Ghana Revenue Authority Bill 2022 and omsheye Income Tax Amendment Bill and onti ekoma akumakum yensen etoma akumakum yensen ene ade woma gia tuma samiken ababeka Ghana emra ho na anu na ndura da peken kan bibia ba na wiye ntini yade atuma wie abeka Ghana amamra afia pema ankradu okrumenu 1992 constitution abeshem se kotre ya loke no na no nam so ama woma edi dwuma fa ensa ene anuane ho no ababontin kyese aban no womu ka che ni plane nye plane fa se aban utumi so prekope odan na ni so tin na se kai wallahi wo sama de tuaba na o sa de tuaba oya ya umiso obia o se aban ne ya no abawru obia dwumam na odiwi akoma no na o hyehye mra we ama no o se da bi omo ka cha ban so aban ntumi ntua na mo bisa o ntumi ne omanfo ntena ene wo mu ndiri nyonyonyo sa o se aban ntumi mpeja na onfa etuo bi antoto omanfo so basabasa sa enu nti wo mu chema anamo a aban ne tuye no entwaye kra entwaye kra owura agri chese imprempren wa abra Ghana ban Ahenkan ne budget 2023 no okan se ontumi mfa ngrofo bia biem ontumi mfa dwumafo ena akatuan so kra ho ayeden enu ntisanu ma we hanepa enti osesiesie no aban so mfa dwumafo no ababe ye ankrankra wo mu nwuma no mbefa ngrofo enti se wo mu nwuma nya mbefa ngrofo no so e wo sa aban go system ni mu na ankrankra nwuma ko no so tumi ye dwuma ye efa Ghana fo bia wo mu pa dwuma na so aban ni na achi no wo me betumi afa adwumafo no aban mia wo mu so eno no so osande to egugu gom dwumadie so eno no Owura Samuel Agri se eno de aban ne sa aise de oni omudi kutuma hwe to agro bi sanso de emani pafo
our income levels are still where they are, and therefore, as you said in your budget that you are not going to employ people, it's only the private sector who has the power to employ at this time. And if we are going to employ, the best thing that you can do for us is to make the system more attractive so that you get the necessary benefits of the taxes that you want. But you don't come and impose taxes that we will be railing behind, and then also cutting off jobs and then increasing cost of the product for the ordinary consumer to consume. Ahenkan FM. Owura Samuel Agri, Executive Secretary, Ma Food and Beverages Association, Opinion to us so eka biem se, Toma Kumakum Yansendo da Ghana Mampeni na Nado Dango Gufado, Editumisa Cotreno, or see Nina Swa Womujina so de Sa Tom Yansembano, Udino Hua won Tiasia, O Tiasian Swa, Udino Hua, Enyi. All the excuses that they gave because they need to safeguard something, they are not the ones to safeguard this thing and then to control people's lifestyle. They can only recommend. Government cannot control how people should live. So when there's a problem here, then we must reconsider introducing price control measures so that we know at the port that when you bring your goods, the tax that you have to pay or duty that you have to pay is 10% across board. Your VAT, we know that you have to pay around 10% across board. So the 30%, government can then tell you, say, Bibia cost to 30%. Nano Crown no Owura Samuel Agri ye twetwe fo panyini ema enuane ne ensadwuma ekuo no opanyini ekasa na oche se de omu kanye se bi obi beka se entaba ne yeso de tom yensan bai mo ante mo ahu mo ante ne pampan oso mo te pa na womu ko no ene ekokwa awdo bi edi dwafa ne ma awdo bebre hu oman mu no womu na kabom ede adesrade ekom na hyebjefie na womu kom na hyebjefie no nipom koto no eyo soafo ayi domkuma no ba no dani onumnyafo keso atofosen ono ene tumi hie ekoko no na one omu di nkomo ene oje womu krata no na so mu hwani mu asenka anyom betu bibi senka ban ene womu ndin se so ansana emrama etoma akumakum yensen aba no aban anya ne sa ode omo pade srade no tu ba bi kra ene ono asore no agye atum enu ntom se omu di aba no ya papa neze womu de onvam nyohwe ekohonum ekoka ya ma petition secretary won say that is omo daba no abeto yeni na once they are considering the amendment no senka ombe engage stakeholders any businesses are and more yes are increment no na fe ni ahwe se kwan fofo bi ho no with me resist taxes na enhwe no na we na de koye no in fact I'm say minority leader pe na oshia yen person na trade committee ni finance committee and friends speaker of parliament no in fact e koye no say sada no am say no mo ye friends Ghana card voters identification bill no ntina no na ye problem kaka but that two committees trade committee anyway at least even acknowledgement say yansaka na sam pamu ye behia Owura Samuel Agri na busiamo tinini ono ene ye twetwefo panyin pa ema wo ma di dwuma fa ensa ene nuane Food and Beverages Association e wo man kronkron Ghana mu Abusuya ye wia Promotional Kasiebo Ahenkan Adiokunomiesa Echipomiesa Kasafidie Eswo na yebekwa akopiem wo Enkranza Bunu East region one yekọ abrantie bia afini ne anase woto ananam wonse adu aposufuo etuo na ekokọbọ na ne abusuafo mani abri ye pa afi ba o wa montehwe anu nti wa matonsam awodo ede amani mpenifo so ne ade munsam ebeba ne yento aboafo enkra Marshall Beauty and Training Center wose wo ba ba masiesie wo ma wa ho fa enkasa nei ahofa no peso ho ye fa ho betimi ayefa ye pa wotina sesusu na media ene ebe ya na media ne susu ama enu nti Marshall Beauty and Training Center se wo ba eba ne se peso obo wuti usiesie wani mo sa ene wona ho ani nyina no sebra wo behwa ye ne kama ede ama na ne ade kura ne se wasiesie ho awie na se osoro abofo ne de ne nsa kan enti ne awupie na mo ona monten so awutimu so ho ayefa
ma no so ye pie ne ehu se enwa ye fe ne nante no edanso na mom ya kwa ne ehu se we de enko ya bo se nante no batere kika bomu sa na ne ya ne ya sinim sa ho fe no enko hwe eso da ye ho be fe ne nante ne yini maako bebi ebetwam bi ebe se obi kanfo ye sa na tie wo pe ne sa de Amasha Beauty and Training Center sebra wo be ya ne sa pepepe e de amawo enti makeups no sa wo de kwa badin tuo ayefro eyiyo ni nyina no sebra wo be siesie wanim ama wanim so ye fe na makeups no eya na meka se eya pe na eya adwen se ma ne nkwa da bi o ma na mo so ka ho bi mu de bi a se ne ye betimi di yellow na ne eyebrow ye de afafa ye ni echi no momo de no nya ne sa so ye betimi abo mo powder nya powder bi akeke powder no ye wo mo ahodo nti ukwa ye betwi wanim abo powder mo wanim atoso ne ne ukoyi mfoni anya asem ketewa na ye ne kama nti mfoni ni boda mo utimu sa wa ho efe mema ye wo mu twase ni nyina no powder ne ye bo wo mu bie enti kwai na Amasha Beauty and Training Center wo siesi ho emma wo eba ne manicure ne pedicure so a wo mo eye bi waso ye ho afei eti na opesa wo bo twinyi no ana opesa wo bo style bia ye bebo amawo okwa Amasha Beauty and Training Center ne madam one ne man wo mo do so panti no we so asesi ani ye wie ye mobi nkase kobra wo chena ne wa ba bebo bi time delay aha ye bone ne ya ede amawo we von so ye bi wo ya so ye wo de no peniche okwa no atama butu ba na wa woro wo sha ahuhuro de okura wutimi yi ye be ya ma obi so a wose me de me pamashe enwi na nkasa so mitwinyi no me pamashe so Amasha Beauty and Training Center sebra wo be ye ni nyinada ede amawo eba ni gele so ye bobi e wo ya so ye traditional makeups ni nyina no Amasha Beauty and Training Center sebra na wonye bi emawo na ene ejuma seme hwan ye dinye panti wo nsa no ejuma wolele muna mudikan muna musimu ene mu ana moko enu ti Amasha Beauty and Training Center sebra na wantete wamba wo ensa no ejuma eminiti a we bi pena wade ho na tse wo so wa ye ho no madam wa ye ho no bossu na ne ewusika wo jibi egu botom sa makeups ne kra mema ye hairdresser wa mu woska enti wo ye be ni nyina ye sa no ejuma o ye be me ne wuti wo ye kwa ye se ye kwa bo ye ba ne abebisa e kire te se koba ne se ye ha dwen kwa ye ne kosu ejuma e wa Amasha Beauty and Training Center eminiti a we bi mo na wade ho wo kobo ti ebre ni nyanso ye obetimi abuki ade ato enti eda no so a wo kwa wo tena se a we aso asisi a na ya bo ede ama wawie Amasha Beauty and Training Center e wa Chimota community nursing no school kwai ne so wa na wo mo so e wo jimeye 0208 309 581 and I say 0244 171667 0244 171667 on the Amasha Beauty and Training Center and Chiche and Komo. Edem afeya busua ya toa ensam ne so na aya afie twem avimpinu ene aduonu mienu 2022 wo fosu oboso me ne da na etoso aduonu 20th April na chesa rewusemi esi ye wo enkranza no wo bunu east bunu epoye mantem wo ne si ye enya sa abranti a wo no di ada no so ne Albert Kwabna Donkot na wo no wo ye satellite installer Iwuto TV a dish no DSTV multi TV naka ya baba shama kama se juma ni bie ana na wodi ewo enkranza wo na wo kra fie se wo kwa juma bo ene me be ye den nam wo kwa na chesa aposifo nsusu kokoye operation wo mkoye operation na wo mu susu sa abrantie Albert Kwabna Donko ana wodi mfishia no aduonu enso 27 years na wo mu susu se akronfo wo mo pem no wo mo ka ho bie enti tututu kwa so etwani bi kwa kan ne matese woto anananom ewo ensiado enu kurachi ansa na wombo se sa brantie no wa kwa kopa bia befie o anane wa kwa kwahia ne nkwanhie wuo na wabu atuo ne eka no nomde nkokodu aya sabia de na tese wato anananom ekra wo ensiado na ne na busua ade atodwa wo mu chem sa asem ne ko asem ne si ye no afimu ani o wa ma twensem ne srani abasanya de a wo bia efi wo mo entene wo se wo
wɔn hwɛ na aposifoɔ ne mpanyinfoɔ a wɔn ɔman mu no wɔn tumi bi som sɛ empo wɔn ba wɔn wɔfa wɔn nua bɛrima no ɛkwan a wɔfa so ewu yi a ɛnyɛ ne kra wuo na mmom aposifoɔ ɔman Ghana aposi sadomfoɔ bie ana ɛkɔ tututuo ma ebi ɛka no nsɛm no emu nhwehwɛmu anasɛ saa aposifoɔ ko no kora no ɛkwan bɛn na mmerade wɔn fa soɔ na deɛ nkora na ewu n'akyi n'esi sɛnea mpanyinfoɔ bie ɛhyɛ wɔn bɔ sɛ ewu n'akyi no wɔn bɛhwɛ atoto nneɛma yie no wɔn ɛnte hwee ɛnti ɛnam so ɛma ɛyɛ abusua ɛne ahenkan kaseɛ yamani bɔni ɛyɛ Patrick Esua ɛtwetwe nkɔmɔ ana sɛ abusua de to dwa ne abusua kasamafoɔ ɛyɛ kojo denyina wɔde ato dwa wɔkyɛm sɛ nsɛm na afie nie wɔn ɛnte hwee ɛmfi wɔn yɛ aposi sadom kuo nkyɛn afei so mpanyinfoɔ edi wɔn ahodoɔ mu nso a wɔn nso so ɛnte hwee na mmom wɔkyerɛ sɛ ɛmu ne deɛ sansa afie nie nti no wɔn nso so ahwɛ akɔpɛ ne korabea nti ne akorabea wɔn kɔkɔpɛ n'akyi no ana ne wɔn pɛ nsɛm ne mu kyerɛkyerɛ mu sɛnea aposifoɔ ankasa kɔbɔ ntuo no nka wɔn pɛ sɛ wɔn hwɛ ɛsɛ mpɔdeɛ bɛ na ne wɔn so bɛyɛ na mpanyinfoɔ mpo kwan bɛn ana wɔn de abusua ɛso ɛfa ɛso. Report no kura nyama eno so ya request ya no doctor no ka kire se gise ya chiro di koma corona na nsana corona na ma no order no the report na ma ye ya check autopsy report no se nye we ya police di be kura se nye autopsy report na ka start court process no but ya start autopsy report no nko na aka enti no ya se sia se mo ya o ma ya ba eno de ya ni mpanfo ya de eti ebo ho eni mani mu ya no ya be respond Ghana we are seeing ati se Ghana police for be protect criminals Ankasa no be am Roberts be ko bokro no ana agip ne mpanfo protect be ti koya police for na fa so a ekuma kora no de se ya sie kora ye be di ya na mmom se de be ya o kira mo mfa ni bibinti se 10 years kora body no be do ko se be nya just asana ya sie body no endi abusua kasamafoɔ no wakasama abusua no ekosi se wɔn bɛhu sɛ mmara yɛ adwuma nya de emu no wɔn kɔ akɔsie na mmom beebi a wɔn de emu ne bɛto akyɛ sɛ wɔn akasa ɔkɔ asamantoa no ho bɛtɔ no wɔn akɔ akɔkora wɔn guso a wɔn ɛkora kɔsi sɛ ɛnsɛm no mu hwehwɛmu bɛda adi pɛfɛ na wɔn ama na aso wɔ ana kwadwo de hina de tudwa wɔkyerɛ mu sɛ ɛnsɛm no akyi no wɔn atete sɛ wɔn man Ghana aposi sadom kuo no wɔn ɔkeka nsɛm bi fa wɔn de hyɛ no ho wɔka ne pupopi ɛkyerɛ sɛ sansɛm a ɛnɛ yɛ aposifoɔ akeka deɛ fa Albert Donko a wɔanya ne baby kɔ no wɔasesa nsɛm no nyinaa na ɛwɔ rada sɛm ɛnkonto mponya de anokura bia wɔ mu sɛdeɛ wɔn kasa Albert Donko na sɛ wɔyɛ krɔmfoɔ tekyia moa wɔkɔkɔbɔ krɔ no na wɔn kye no wɔasesa nsɛm no nyinaa ebosramuka aposi sadom kuo na akɔtena se ɛpa asɛm bi aka ɛde atwitwa agye wɔ mu nti wɔse Ghana fo yɛte sansɛm bi a yɛmmɔ ntungu ne yɛnsa aposifoɔ no popi ɛsɛ nsɛm na wɔn ka no nokura nim police for there some police for kan nyina ye ntro as now some bisa police ni report bia upa mo request say police fa report o mo dia ba bonte no mamo o ni report bia as now the police munti obia na on nipa mienu bi atadi no kura mo bo no ye nipa bia asa kran na no be bisa police for questions be tai ba kukura ni wa police timu yi ano nipa agipitu be ma be bia ntima nyi question ba kukura no say isa the questions no kwachira agipi ansa na be de be ntimu nyi ano na say we ma say ka kire man say police for makobokro no na nipa na homunti na ma beki na kokunu na mo sa be kasa kran mom na ya amroba ti ani Ghana police nyaagene china report no mo me ko bi so mo say say apply for party leader Ahenkan FM abusua ani ayeye rakwajo de yina wono ana ye abusua kasama former abrantia Albert Kwabena Donko a wohia ne kwanhye wo Nkraza Bunu East region ani afintam ani onete wato ne bo a wo kyerɛkyerɛ sɛm na wode sɛmi to dwa wo bra na wone Ahenkan Kasiebo yamani boni Patrick Esua twetwe nkomo ya fa manfo adwenkyerɛ ba kumienu aba ento akase ne nso mfama na wesi nyame anim ne krone no kra de o kan ede na asɛm ne kra nso ye kan ye nto sabi ana twene nso anim do no anbɔ anim na akɔbɔ nkyɛn a o bɔ anje gon ebeje kwa ento ka che NPP for say de o kanina no eye Dr. Ousu Afri Yakoto o say wo mo po bi obetu franka ma NPP 2024 no o man for pre papa ebi prete so wo ede nso hyagu ni so wo mo pre no uraha obi utu ne badi kura na onamase obi maamia wu kura na wotweda na onamase obi yafase na onamase
empo obene ne rinya asem kra obezo tu franka anti no ahwe a emfa nti no obepra bo se awale kra ansem no nem said bi obeji ne di ho ba bia ena krachi se sabe bebe ne emfa nkosi aga nipa osefa to betumi aye adwuma ne ye ama npp amanyoko no eye doctor ousu afri yakoto enu nto ka chen before say so ma amfana ma onipa bi obefri MPP mo ne John Dramani Mahama odwanfunu ye nti obiara bakosi akan no obedi ntwo na ose ori ofri yakoto ye nipa bi a unya ne seso enam na dwuma a waye pen ene de ma hu nti wiase ni na agina tum ebiblem ni na agina tum odin papa ose book no lie asemo katwa atono no na ya aboachi ya domopoku agman aka NYBYOA ono ene de sa adwenkyerwe efa SMS ebai we say Ahenkan news brutal se kase ni jinjina so pa ni din edi agudie owo nkwane hia ufra aboabo udu Akim State Junction ko anim kakra no atrap piase ko anim kakra on sabinkum so nkwane hia santan hono na agudie ete hono ma no sho de adwenkyerwe bai o se brutal yankoso nkenka ne se ya na emom ochia na damfo Michael Ejei owo achim aboabo ochia na papa tagudie si ochia Ejei wensi mania je papa se mo asan ba na afi ne yetie news afi ne yetie de ekoso omamu afi ne yetie presentation ejinejira so enu tinyankopon onhyira yen no mo yadwuma enkoso fee edi free clothing ena ebai achim abenase free clothing ya dase the youngest talented at the palm boy I've been brutal the youngest talented at the palm boy yeah first tagger so tie papa taxi driver we na ne kachi or the orange address tagger ewie ye das papa bibi ono mo tagger bon hu modin pa 24/7 on chimu mfiri ono mo ana akamani man bi ta ono mo ana banchi me pesa me chia sofu ba ku bi ba be sanity asoni ye Christ Ancient Tabernacle Church sofu Christ Ancient Tabernacle ane tabernacle asoni na ya na dodo na friend in cancer odifo cancer sorry wo infa wo achimabo abo Pentecost kwan so okay ehwa na was of penny awada no ewie me man good afternoon nti okay anti sofu penny na wo chia no okay Kofi Rita si mi tie kase no edewu pa ono penny de oda fitani a opia hu na beka se o Chadi University jante onzo bua krache kwadwuma mpa no Kofi Rita aze prekwa watunu fo se ye nyehunfi Kofi Rita so pia don't go there sir dia ebi od be china pa ebi onkutaka ebi onkutaka pa na kaze krache se jante na so fitani de otimi buku otimi tuka ba moto otimi tubi sanya omo ye nyina na wako handa na wukitaka hey wa handa tu kro otimi daka ni otimi daka ni mu enu mum de ye ti Kofi Rita so chia papa chia ofosu onne ewadwuma mu chia no papa nti ofosu Kofi Rita se wi o chia mu tie papa ana we nso di abase ne dinde na natwum berima aka opomine edi abo no ofo na huru osi o tie life ewo prankese na natwum berima aka opomine we da se so age atumo prankese nyame nhyira ye koye producer ena we yi eye DJ Kobe K the people's favorite ono so na die ko YouTube live abribia da subscribe keke ne di achi ye be ko DJ Fish eya mi kokoko jom na makoto fish se manya bia to preku ono ene de nwum